Right, abusuafo me chachi obi am yine ho kwaba e de baba Grace TV so this is twedi ampo nyankopon tom obi an ho yabusua mesra na ne didi kan ya obeka ya wo chama yiso na subscribe ya mame na what turn notification na wa share ama preference onye bi ahwe nim ze obeye tinya mesra na onye oso akoma so ade emfama ampanyufo se ade chi ne ante asem fofora e ya na yechi na se nbo ha wote a na ato ne awerho ne so ne brabo oye ho hwe a e ya na enyi abusua yenka bi nhye mu kra ene Zadi echi enra bano an antintefin so beto dwa se osofo ba ko wo Kumasi ha na young nyame nipa and as a young sofo young pastor ya otwe aka e de be nyame osofo ya tise ni mfin shedan kwani mu sa nyame wo sra won so na amafo nipa mpempem di ne ho adanse o Kumasi Asanteman tema yenka bi nhim wa nyame dia ya na kwa yo fa so nyame dia no se on share da enyare nti obìnrin be ka say sudden death oyi nyame dia na dia ma ye yakwa ne se busua so fia ye nyame dia few weeks to his wedding na say aka America ka bi na report yen sa kan say oba be ware as nyame dia ne munyam e na oyi nyame dia ya now the yewura mu kwan story ne beto ntentafi so na yen fa mu nchemu na nso ma san yen sire nyame say onye ne kra na mo ne be papa ntan dan kwa ma yi na ye hye mu na wacho residu na asafo man so nyame na nhye omoden na o ma asafo mo ni na nyame mu nda so foforo na onyi so foforo ya obetimi abedi nyame ni pay eye ade atwakra abe won Kristo ndu content afini so asofo ndi ede prophet Samuel Nixon prophet Samuel Nixon no ene sofo a as odifo a oye nyame dia ya na yenhwe kwan a na ebuo no ebe content afini so yenu aba bi de content afini so hana usu watch and oh rest in peace my brother you rest in peace my brother father friend life coach and prophet Samuel Nixon. You ran the race and kept the faith. Na say sabi mini abe ma nyame fa currency yi mini abe ma ayem papa oye madamfo oye mabrabo mu tentene for tentene abrabo ma na muntu bi amitu ya woni nyame di for Samuel Nixon. Na ochire no say you ran the race and kept the faith. Na say wa konkoden de say wo bia wa ye wasan so akura gidie no amu. Ti am obeka bi wo say I wish the wedding had happened next month as discussed and at least for us to go into the new auditorium. Let's say, so for the inkomo say nyame adoma abosumi ayebesim that is March because you say February March ko ba be ware. Enti won de na akoma so ade nyina na mpa bu nyina ne say ka ibe wura March mu na so fu ya wade ebeba so. Na so fu awade wi a o makọ aso dan fufuro ya sesi a o besom wo mu. Na say wo si aso dan fufuro ko ba besom wo mu. Na o matimi akom. And I feel what was say, not knowing your maker was in need of you more. Then say, oh, say so free, no, so Baba Wari and check. I just a boss me be similar, so the enemy be a kind, no Baba Wari, and for my quas or down from Simu, no more in Yamijuma woman. Then so didn't know, when say, it be not a sort. Say, be trading ample, but say, Yadom, your boss soon assassin. Now, here so for no pa, I change, said the Yatas for your young. Now, what was we not say? Your impact is felt even after your demise. You fought a good fight of faith, God's errand boy. And I say, Empobra nyame ni play nyame dia no. De obeye wa asase so, de nyame beye wa nyame nam so beye wa asase so. Afei, je say akra ya otwede be nyame ene nyame asem o ka asem patra de du achi no. Emponi wachi no. One year wa asase so asafoma ene one year nim de. Omu na egu so enye sunsun so. Enim se twedi ampon ba say yadom. Your boss ro ni asase. Edne ye adwuma pa and afọ ka say wa konkoden azo okoden okompanso de okun wi ade aka ne nkuma butin to ogidie pa say wa konkoden ya nkoden akon ye gidie emu nkoden wo nyame mu nyame somafo di wa konkoden awie ogidie say nyankopon edi nkuma butin no ebebo na osoro ahememu na dan kwa ma yina yehie ho ani twedi ampon actually so this is how I enu baby friends and also watching and they betu ya want interfere so that yes nie nyame sofo Samuel Nixon or nyame dia odifo na shockingly and as sadly just few weeks to a wedding then ochi and also for bako on so agidimpa a regular prophet Bismarck na na boatin yotosmi no the second and I say the account yotosmi dey betu ya no say na so for you on na be share nkom fa na ko Judge Rollins so maybe twem that nobody you know be share nkom so ho bibi santi we so for nyame nsa won so no so ye nyame dwuma pa and what say I received the shocking news of the demise of our compatriot, Prophet Samuel Nixon, and I am still struggling to come to terms with it. Nessa, what I was saying, say Prophet Samuel Nixon, Yamidi for why Yamidia. Then so just say, Otiasi ye, or Jinwa, Untimin Tiasi.
And afei ɔse at first I could not believe it. Na ɛsɛ ahyɛseɛ no na ɔntumi nye ntom na ɔdwen sɛ bi a ɛyɛ saa nsɛnsɛm a ɛtumi bu obi awutɔ nso na ɛnte saa no bia. And I also want to say, after many calls and confirmations, the painful truth settled in. He is truly gone. I say, oh yeah, calls will be more able to just say no crap. Nyame nipa ye kana semi on tiase why nyame dia. No say his heart is broken. There's an akuma bubu. Ontimi nyina ho hwe ye pata no empata. Enam nyame nipa why nyame dia. And which him say, a voice has gone silent, a vessel has rested, and a generation has lost a servant of God. There's any be atadin. Afei kuruwa bi a nyame nam mu anase ɛkwan bi a nyame nam n'asɛm ɛto dwa no ɛsɛ saa ɛkwan no ɛna aba wie no ɛyɛ nyame nipa yi ɛna ɔkyerɛ mu sɛ yɛn wiase ne wiase ɛwɔ yi yɛahwere onyame somfo kɛseɛ paa ɛyɛ prophet a ɔyɛ nyame deɛ yi ɛna ɔtɔ so bi wɔ sɛ prophet Asanteman labored in the vineyard, stood for the truth as he knew it, and answered his call with conviction. No correct. Nyame sɔfo yi ɛyɛ nyame adwuma sɛdeɛ ɔsɛ wɔyɛ biara edi nokorɛ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ wɔdi no biara sɛdeɛ onim no na nyame nkyerɛkyerɛ no yɛasɛ abraham no ɔkasa deɛ ɔnka yɛn ho ɛwɔ ateasefoɔ asase so na ɔtɔ so na ɔsɛ we may not understand God's timing but we trust his sovereignty na sɛ sam ɛdu baabi a sɛdeɛ nyame yɛ n'adeɛ nyame berɛ mu osi ɛto ne nsa ɛfrɛ anipa yɛdwen ho a yɛnte aseɛ yɛbɛbisa nsɛm a nanso nokorɛ paa ɛne sɛ yɛwɔ gyidie sɛ ne nyinaa mu no awie no bɛyɛ nkonimdie ɛde ahyɛ ɔbaa deɛ nyankopɔn deɛ no mu nyam ɛna ɔde bible quotation Psalms 116 verse 15 say precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Okay, let's say on say nyankopɔn asɛm kwa meti ase ɔde bɔneyɛfo wo nye nyame fɛ nti ɔtini ni sabi ewu a bible si wo nipa mfa so ti nyame di fo nyame deɛ ɛyɛ ne mfa so ɛsan sɛ oprenu ɛde ɔnwo oprenu na ɔkɔ down kwa yɛ ni awie mu ya ɔne ɔsorɔbɔfo ɛkɔto dwom ɛde ɛresi de ahyɛ twɛdi ampo nyankopɔn ɛdi animonyam na ɔtɔ so bi no say may the Lord comfort his family, loved ones and all who were impacted by his ministry. Let's say nyame twɛdi ampo nyankopɔn no a ɛnkɔ so na ɔnhyɛ ne den nyame twɛdi ampo no nkɔ so na ɔnkyekyere abusuafo nyinaa werɛ n'adɔfo nyinaa werɛ ɛna afei wɔn mo a nyame nipa yi ɛnam ne nyame adwuma a wɔyɛ so ɛnya nsunsuanso wɔn abrabɔ so no wɔn nyinaa so nyame nhyɛ wɔn nyinaa den na wɔnkyerɛ wɔn ɛwerɛ ɛna wɔtɔ so bi na ɔsɛ may his legacy speak and may we who remain be reminded of the urgency of purpose and faithfulness. Let's say deɛ ɔbɛyɛ wɔ asase so yi nyame ɛnom na ɛnkasa ma no wɔ ahemma mu na nyame ma no baabi papa ntena ɛna afei yɛne aka ahyia so nyinaa nyame no anom yɛ no ɔnkaka yɛ yɛhu sɛ yɛbɛsi akentene yɛ ho na yɛgyina brane ɛde ama nyame so mpa ɛne gyidie yi a wɔ sɛ yɛnya ɛwɔ Kristo mu obi yɛ no ɔsɛ rest well servant of God, your Lord is not in your labor is not in vain. So obi yɛ no ɔkaka ho bi sɛ nyame mfa ne kra nsie yie ɛsiane sɛ berɛ a ɔbɛbrɛ wɔ asase so ɛnkɔdeɛ ɔbɛkɔ wɔ asase so no ɛnyɛ kwa da biara da ɛno yɛ regal prophet Bismarck Nana Boateng ɛna ɔno nso ɛbɛka nsɛm wei ɛde fa nyame sɔfo a wɔyɛ nyame deɛ ɛho na ɛnso hɔ a another person so ɛba bɛka kakra de fa ho ɛdi ne ho adanse ɛyɛ Nana Kwabena Joshua Ministries ɔse rest in peace Pastor Asanteman na ɔkyerɛ sɛ my heart is broken that's one nakoma bu obi edi ne ho adanse ɛna ɔkyerɛ sɛ the last message you sent me still echoes in my mind. You asked me when are you coming to the mountain na sɛ sabi on said do bi asofo omo ko hwehwe nyame anim omo ekɔ bepɔ so na nyinaa ɛpa wɔ ho akyi ɛkɔ ne nyame kɔ tentam enti sofo yɛ na sɛ onyame nipa yɛ asɛm a wɔka ne sɛ sofo yɛ nyame di asɛm ɔna isi bisa no last message of the man ne sɛ obisa ne sɛ da bɛn ɔbɛba mountains bepɔ no so na ɔma hwɛ nyame anim ɛna ɔkyerɛ sɛ I never knew that would be our last conversation that's no nim da sɛ bra nyame nipa yɛ nyame di a professor ɔna isi bisa sɛ da bɛn ɛna ɔbɛba mountains na ɔmo nyinaa hwɛ nyame anim no na onim sɛ ɛna ɛbɛ the last message ɛna ɔkaka ho no so rest well my brother rest well man of God na sɛ nyame fa ne kra nsie yie ɔna din ne nua afei ɔna din ɛyɛ nyame nipa ɛna ɔtɔ so bi mu na ɔde afutu kakra ba ɛde ama nyame asɔfoɔ yɛ a aka wɔ asase no so young men of God please hear me with tears in my eyes na sɛ asɔfoɔ yɛ aka akyire no ɛntie no take care of yourselves, don't kill yourselves for ministry na sɛ do bi a wan so hwɛ wapɔmuden ne wahoɔden yie me nko ho nyinaa ɛmfa mma ɔfa adwuma yɛ a woyɛ no na so don't destroy your health trying to please people na sɛ ɛma wapɔmuden ɛntɔ kyema ɛberɛ a wobɔ mmɔden sɛ wobɛso nipa ani and I'll say learn from our fathers who move with calmness and wisdom. Life is precious na sɛ asɔfoɔ yɛ aka akyire ɛnsua mfiri
agyanom edi agyanom edi kan ɛhɔ sɛdeɛ wɔn si di abotire ɛne nimdeɛ ɛyɛ nyame adwuma na ɔkyerɛ sɛ nkwa ɛsom bo life is precious ɛna ɔka bibi wɔ ha sɛ if you die today the same people you exhausted yourself for will say it was you that killed you. Go and read the comment that they post announcing there if you understand. This thing breaks my heart. I cry. Lord have mercy on man. Lord have mercy on us. And I say, nyame nipa yi ɛka sɛ nyame fa papa yi kra nsie yi wie na ɔba bɛka bibi sɛ edu baabi a otu ne yanom asɔfoɔ fo sɛ wɔn nhwɛ wɔn aso apɔmuden wɔn nhwɛ wɔn aso ahoɔden eyie ne wɔn nkwa eyie ansa esan sɛ ɔka sɛ ɔkɔ ho nyinaa de ama ɔfrɛ adwuma no a ne deɛ ɛyɛ ɔsɛ ɔyɛ deɛ ɔkɔ ho nyinaa de ama na ɔso wanhwɛ wapɔmuden yie wanhwɛ wahoɔden yie a ebedu baabi wobɛyɛ nyame deɛ nipa bi koraa bɛka nsɛm wɔ ni ɛde agu ho fi nipa bi koraa bɛka nsɛm wɔ ɛnte saa ɛde agu ho fi ɛwɔ abira ɛne nyina so biara nti ɔno nso afutu kakra yɛ a ɔde paeɛ ɛne ɛde ɛma ama sɛ abusua nti very very sad nyame fa sɔfoɔ no kra ɛnsie yie prophet Samuel Nice na ɔrehosɛm ɔyɛ nyame deɛ na nɔkorɛ ne sɛ the voice of the people is the voice of the Lord. See the nipa di ne ho adanseɛ sɛ ɔfa nyame adwuma ɛwɛ taas yɛ nyame adwuma wɔ Kumasi Asanteman mu ha no yɛsrɛ nyame so hu ne mabɔ na ɔma ne baabi papa ɛntena on the January 8th 2026 ɛna sɔfoɔ di nsɛm wakra bɛto dwa ɛno na ɛti na da so saa bere no ɔsɛ Fridays are fire days fire na ɔde fire emojis ka wɔ Kumasi na ɛsɛ na yɛ Friday no mmerɛ no mpaebɔ ne nyame adwuma ɔbɛyɛ wɔ n'asɔre dɛm ɛna ɔde to dwa that's Friday January 8th afi yɛ bosom yɛ twɛ mu yɛ a ɛna ɔde bɛto dwa sɛ turn around chapel international wɔ Kumasi kwada so mpɔtem hɔ ɛhɔ ɛna n'asafo no wɔ ano kyerɛ sɛ saa da no ɔbɛyɛ ɔsom deɛ nkyerɛkyerɛ mpaebɔ ɛna afei ayɛyie ɛne nkɔmhyɛ dwumadie na ɛbɛkɔ so saa da no nti nyame nipa no na ɛbɛka ɛna afei 13th of January the last post ɔyɛ wɔ Facebook no that's 13th of January ɛna nso ɔbɛka bibi sɛ Godfidence knowing I can't but he will for his own glory na sɛ onye didi wɔ nyame mu sɛ wankasa wahoɔden ontimi mfa nyɛ na mmom nyame na ɛbɛyɛ ɛde ahyɛ ne din animuonyam ɛno yɛ January 13 ɔde bɛto dwa de 2 amansa nyinaa fo sɛ 2026 ɛyɛ wura mu yi obiara nhyɛ ne ho den na obiara nya ɛdeda so wɔ nyame mu sɛ ɛnyɛ yɛ ahoɔden na yɛde bɛyɛ na mmom nyame na ɛna ɛbɛyɛ ɛde ama yɛn nti hwɛ no ɔno n'asafo ma no bi ɛgyina hɔ ɔmo nyinaa ɛrebɔ mpaeɛ in a prayer mode a ɔmo nyinaa ɛne nyame ɛredi nkɔmmɔ ɛsrɛ nyame sɛ ɔmmrɛ mu na ɔmmɛyɛ akoma so a ɔmo akoma so adeɛ ɛmfa ɛma ɔmo one thing is evident wotum sɛ nyame nipa yi ɔyɛ bi a wɔamfa ne nyame som ani agorɔ wɔamfa sɛ ɔyɛ aberanteɛ no ne mfie hyɛda nkɔ anim deɛ nanso ne som sɛ wɔtwe akra bɛ nyame no wɔamfa ani agorɔ very sad ɛde srɛ nyame te asefoɔ sɛ ɔnye ne kra na wɔn ne baabi pɛpa ntena na deɛ ɛma no yɛ even heartbreaking ne sɛ ɔhwɛ nuaba no odi kan bɛka saa ɔkyerɛ sɛ aka brɛ kakra bi na nka ɔba bɛware if that is yɛ nuaba no asɛm is anything to go by a na sɛ ɔsɛ next month kasɔfo yi bɛware ɛna nso hwɛ yɛsi may God have mercy on us nyame hu yɛ mmɔbɔ na ɔnom yɛ nyinaa ahoɔden na ɔnye yɛn firi ɔsɛefo nsɛm ɔmo yɛ ni yɛn nkwa na mee na botaeɛ a ɔde aba asase so ɔmo yɛ ntim tena sɛ na yɛ accomplish saa botaeɛ no nyinaa ɛnhyɛ ne deɛ animuonyam ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo din mu nti amen abusua nti hwɛ wɔ comment section hɔ yɛ wadaroma sɛ nyame mfa sɔfo yi kra nsie ne yɛbɛsrɛ yɛ papa no ma sɔfo ɛne yɛn nuanom a ɛyɛ nyame adwuma sɛ no korɛ sɛdeɛ sɔfo baako kaeɛ no nyame adwuma no wɔsɛ yɛyɛ ho ne yɛyɛ na mmom du baabi a yɛn nso yɛnhwɛ yɛ apɔmuden kakra because asɔfo no bi brɛ paa no korɛ baako pɛ sɔfo no bi bɛtumi Monday to Monday ebi ada koraa wɔntumi nna wɔ fie owura na ɔyɛ sei na ɔyɛ sei na ɔyɛ sei nti abere biara na ama ɔtweaseɛ nso asi fie na ɔyɛ nneɛma yɛ a ɛnsɛn fata nti yɛnsrɛ nyame sɛ wɔn ho yɛ mmɔbɔ na ɔntetea na mɛsrɛ mɛpa nom asɔfoɔ sɛ nyame adwuma no deɛ ne kwan so a na wɔsɛ yɛyɛ but yɛyɛ nyinaa nso mesrɛ papa nom ɔda ma yɛ nyinaa yɛ nyame ma yɛ we are in the same ministry na sɛ nyame adwuma no amu ɛna yɛ nyinaa yɛ nipa baako san sɛ Kristo ayɛ yɛ adehyeɛ mɛsrɛ sɛ du baabi a mo nso mo prioritize ma hoɔden ma pɔmɔden kakra na moyɛ nyame adwuma na monya bread ma mo Madaroma sɛdeɛ yɛ nnuane ka sɔfoɔ di kan bɛkasa yɛ ɔsɛ wobɛwu wɔ akyi ɔhwɛ nipa no a ɔyɛ sɛ woku ho aso wɔn no ɔmo akɔ abɛsɛ atwa ɔmo aka nsɛm sɛ sɛbio dwudwu bi na aku anaa bonsam bi na aku ɛnso na ɛnte saa yɛde ɔmo ayɛ tim tie sere nyame nka nyina yɛ ho na ɔntete na ɔmo adi n'anim ayɛ na nsie yie ɔyɛ na Awurade Yesu Kristo di mu ti abusua amen mɛda ase sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me yɛbɛdi nsɛm wɔ akyi de bɛfiri mu baabi a yɛbɛsan ba na yɛde aba abɛso mo kae sɛ nnwumakuo bi adaroma na ɛsɔ yɛ asene ɛma yɛde dwumadie ɛberɛ ɔde di kan ɛyɛ Obi Trading Enterprise ɛwɔ Kumasi South Central Junction ɛwɔ Pata Ade Papa
open papa any perfume papa dia mesere we ba ko pe na oni obi trading enterprise o Kumasi South Interest Junction ti be so to me kai ne ko GB na bibia enkoye emfa ema just perfume gum ho sa bring na obi trading enterprise also make count for better grades financial services at the amount Ghana from America and the Ghana from Canada for insurance one sensem bibia physical sam to ye dia mesere won better grades financial services na mesere no ho bata better grades financial services na no mo esi sika akwa ho gym like obasa ho sika obatam sika boom the amount sika boom obatam the amount tax free umpewe na edien na ope na bra no mo sika na wo ko wonim no aso besua sabi man da sumu na so nyama ne mpare ye o ha ne amane bi ba na se wuntimi nya adwuma bi mu a o ma behwe akopem se obeye nyame dia na o man so ma hwe o ma akopem se sabio on be wisu apon umpewe na dia na ope ebi nso na oni Canada na America na ebo mukura ho nkrata wo Japan ya wo sika ho ha so se fata se won better grades financial services etu na on ti fana ba na etwagu e was screen so na mia me maame na not one say hine yere Mr. Koto ko hine brempon Mr. Mika wa daroma o hine yere da na kusia yeko far ba e de ma better grades financial services na ntwetwe nkomo e bibia enkoye enfo ma ne di komna wesu e brepam ye behia nyame nka ho makra bye bye.